Yema ahwefo akwaba eba Santemaso TV so. Ene ya probo e de abepim bosonche mensini mu. Piase a ewo bosonche mensini mu. Eho ene na yebegyina na yegyina ha na nentia ya tie nyina ne se Piase Hene na Osei Afriyie a otosumienu ana na Osei Afriyie jamra otosumienu e de ahye na adwene mu se ne obebɔ nkonwa ne bia ka ne nkonwa ho ama ne nkonwa no etim efize empanisi wonso no na ye dom enti Asantemaso TV yakasa mamre de yemfa nkwati ahwefo tie wo ha yekofa enne de yekoso opiase no e de ama wiase nyina ene Asantemaso TV ahwefo ama wahwe na ohuni a amamre esitie oboba semprimuni bigina piase abontene yewura piase ahemfie na yafade yekoso nyina na de ama ahwefo na ehu de ekoso Asantemaso TV yes so Piase ne dia konusa eye Piaseman ne gas sabre Osei ahene mienu eye Nifa ene gas ene da do adai adehia ne ma me mo ma na kwa ba enso ha sabre na Osei na adehifo mo ma na kwa ba eye Piaseman hene yo koyene outside na say Yura na Osei ko champion funtum pankata chebe ma kensa you are that sabre bra krurat asie amamre ne bane so yo Hene anna no Hene ba hey Fata beba no dia konusa ko namba nana doma entwa wo Hene ni wo tia ne ba onen kransa bo ahema munyina to aso fe asabro munyina e chia mura enne eda edwade Metin chairwoman Papa Magi Sabatia Abetre ya Madiro ya sekometi na ko Hene dishi odu ha ko no chia Sabre, I am going to say,
Ankobia, mine Ankobia. Nana say Fred asona busuya. The 2 year nim say opeso pagya yim. Na ye me say yeso ya Ghana na se agitu makoma pam. Ema amamere wo hu bia ye. Enne ena nana aka nani ase wo se ye mra mehia. Enne nana fra wo frɛ ye ba se ni monyama wo hye ye no ena ye beda na se mesrɛ nana se chia me se kwada hɔ a ye bɛsi nana bibi nana roma me se o se de osi na bisia o ka se beti ya frɛ pasatre ne se ko nyama wo so yi ni ye jumbo se ene ni da ko bisia na wase yesi yache nana ba eno na buso fani mu a wadi aba ba be se ba de mu a rada o si bibi ni mo chama yo ra kasa ba bia ya di Abasi di pa eternity wo mu wai di pa nine Sebi nana no so me dae I wo se me bo akonya to ho nti isia ya eno anti na me pese me no bu sia ya ene da yi pese me bo akonya nti fa mpanifo obi wo ho bibia ho kire na kwante o danu ma se de nana ka se ni o se no pre one of free wonum di to manim se o pese o bokonya etu wo mu efie ho eni ti no ende ene ebra emse asoma wo se obesi bibi ekire nananom na opegya konwa no beka ye ho na ye kwa yemusu yemu ayodu obono kidom hene Nifa Hene obo Nifa Hene e dia ma no ti na kwenti o si asem bi wo ha anse wo futu bi wo ha na betimi a wadawroma mama abrante na wo ba no ye no wanante kakra fine ehun se ubu ade we yesuma kro nsoso ehun se na ye wadom na obekan ho a kepe ti na wadaroma esrawa makwan no nsi bibi nchireo sabe na na pagya wo no enye se obepagya obeti wo abusuan so wo ba abusuan na de wo ba dia me so me ka chiro ni bu abusuan udwin bibia ne abusua pa na nwen ho na to abusuan nyina anim se be ye wura na anim ase ye wura wodwo ntim se dwo sa na de ba be so Piaseman mi wura wadaroma se kwa ho no ma ye sere nso ay ma no se krokotoi enye krokosin ye bu akunya ma wono be du ba bi no na fe do be ye pinidu do ene de we di kokromoti ko yi a asotro ne edija kwai ene de ye ntwema usa be kan ye ho ye nyina bra ye nyina ye bra ma Piase atumpon no ye nyina ya hwe amena tumpon amani munyam akan ye nyina na no da roma di senso ya ma no se kwa da ho a se di atwe agina kusie awon Piase no wubi ezie pa be ne nante ye ezie na mo mo ne nso pa ezie me be man kwan na si bibi a kire me no ezie nya afi no wo pagya picture na beti ezie debi e ya ho Piase ezie ne ntobo ase asem kura na bebe fi a home so ezie ye mpre ye ho fitu am de ma no e na busuan so momoa na monta na chi akonya no efe na so no brewu papa entomo wo be fura di kwan wo betina so afi na invitation ahodo de wo wale eyiyo ni nyina ma wusi wodi bi ne fisu sa momoa no na onye kese mfa ma meso akwasi wo de mentam na ebi sai wo eno na de wo ba oye wo fo do aso de wo be dey beko
buade di otie no tena ho saa tiame bokasem na mane nsi bibi nkyerɛ Yetie. Me akwasipoku miura wadaro ma misra wisa ka wisa se animonyam ade ahye me ne mabusua se wabɔ nifa akonwa de atom mabusuam miura me mfa nsuo nyina manum enkasa nkyerɛw na me ntintesuo nso ntofo mfa me nkatrɛ manfa miura misai yade ofrɛ ma no po awieo anwumiro dasuom mponsuom a meba se ma na mda me chima wa na mtuisa na ebusuya na no sona rampia pa prepa ebusuya nchiri Piaseman no ho de fide so sabre yura no fa no ade na maame papa no na nanom nyina wa ha bedi ka che se panese wo chi odamo a ene ko gwa wo so
well nana ene website Nifa Hene e wo Piase na ohene ka se so sumpa ene ma ne ba akonnwa ma wo so na oda badwene se ebrebe so ma obeye Nifa Hene ana se o sum na waso se o sum apakonnwa me enimitirim se me sum apakonnwa na se de otwasa na onim se na chiachia sumpa me sum no ohene huni kontansema huni ena me krom Piase nso huni ye enu nti na ohene ofre me anopa meduru ho ofre me wia meduru ho suma bebre mekwa yama no enti ohene hu sumpa me sum ena ode Nifa konwa ato asona busua ifiri Piase bra o yese ode akonwa ma wo no onu obusua akwadwene ho na busua adwene se na ma ho ohene ka to ode akonwa ma me na busua akwadwene ho ofre abusua ne nya no to ode to won na abusua ne je enti abusua aka ne ma bebre a kira ohene se yede na se waya ade no ho sumpa abusua ne sum mifa nana kwasi poku ya me nana kwampoku se uko beti ako Piase eni nkronkro ba bia na uduru Piase krom na kasa behwe nana opani kwampoku fia ayo opani a owode owani monyam no odo mo man no eno ne ma mefa me nana kwasi poku edin no wabusia pani bra odekoto nanim ono so afutuo be de ma wo se obepani se yetwa Germany se tentre oya busia pani na obenya konwa we de apagya wo de no na wabusia pani so yede na ne je evizaro ono so nim sumpa me sum ama Piaseman nti na ne je ema ono so fra busia nya de to manim ema odo ene ene je ba busia nim ya busia wo bebre bi wa amanone ebi wa ha me nananom bebre omunyina ne je ema asomdue ba busia nim nti woni so ade hunu ene obotai ne sen me engineering expert me construction engineer njuba wo ahimfie ya yesese ne kama ya me ano henema me ye ho adwuma ebise madwuma no ma ye adwuma bebre ma hwa ba adwuma so bebre enti me hweza krom ha de engineering expert say me hwese layout no ne krom ha ne ma bebre no ebeko according to say de krom ha be ye usi ha ye krom adu anwumre na usi ha hache aburuchire ebise ha efe pa fise nana atoto ne nsa nkane asem ne kwan ase wo ko talent so kro ohene na ye ho ne ma enti me engineer de mebo ohene ama krom ha atumpon futu obe na de beba mabunu mesere me krom mabunu nyina se omombra mo ho ase efiri se se me ma me wo me ya wo me krom ha ye ya tete me krom ha ye ha ya na me ko school se me ye ne ma bebra enya kam nyini se nne se bre meduru ha efiri se wo bobra na wonya botre na oni mpanimfo nam na omo kirewo na hwe ne ma ye ya ebia na daache nso anya abasobode ya ohene de ama me wabei emaya no asiso mprewanyinsen afutuo bei ene dwuma bei na abetumi de adi aboa amasa mprewanyinsen so ate e Piase ene contrast bosomtwe se ohwe mprewanyinsen a Ghana ha se de ya tinteje na bebo miru akidom na se me Nifa Hene de mehwe se mprewanyinsen no yentime ntu ase ekura beba fom ye ne maya ne bekasa ye ko school mu ko ne maya ne kasa se omunya abotre no munsua de na omunhwe mu huye na obi ni mo kyena sem ebia na dibre a na ohene de amami ebi kwa na obi nso ewo kwam to hwe ne huye a daachi ono nso benya dibre a ohene de amami bi na edase pi na so medamase Samria mabetra konya so de fem na Osei usu adade brenya na mdibre eye Piase Jase Hene Jase akonya no da mu fie ana afi ne aboma mu we eye konya fufura yabo na de ama ebusia ade no ohene hu wo ho a wabo Jase de ama wo ne obusia de na hunu e me ho ne se enya metitu na hunu se Jase akonya no yeboma ema ise ema ene ehwe Jase akonya so na me nana akwasi bonsu eye me maame o maame papa odi Piase Hene ana ode no fa se fe na atafosu ema ne baba e fe na eye adwafodwo e ware ye enu nti ahemfo mienu a omofra abusuan mu na se ne fa ase ana ode na ma ne ba ena ohunsu ni se awo se ode akonya ne ma ne ba na samre ne man ebia ni ho nti abusuan ka mu chipa mo no mu se man bi no ode a na awo se na nafo no ene be so akonya no mu abusuan kwa agira na ye hwe ye no na ye me emre bi atwam na fe me Kennedy
na omusu se me na nata kwasi etran to teme emra na mo 8 years idi na chi eya na hen kwa sa akopim se me middle school form 4 nunti na I was say omuma me betoa soma na usama som so ena busua eyim se mmra na metwa jase akunya no ede na yehwe free na nchen wa bra abaye jase pias de mo yehwe free na nchen se pias Hene de na ho dance de ka se edi a pakura na enwie oyo obi a ojo na odo nipa no penka bomu na busua so nisa menso me obi a menso penka bomu titiri mranse na ba me no ka bomu no na twa se menso me kam ho na mbeka na ho na enka bomu no entumi wie peye se bi ti se empuntu dwuma ne man dwuma ade e be ma Piase nkoso di mu de ade a me di ho akoten na ne santi no me boa na emra na se oni ho a awase me na mpe na chima no no menso no mepe na chi hwepa na atimi aboa na konwa afuti obey na ade be ma mabunum nantie no tramo ni wi ne atia sete afebo hu bi no trinyi no mtade dedo to afuti obey na ade be ma wo no kwasam no se emranse no de me no mo ye kama pa na se adwumadi a me die me information center ne ade enu ntimi no mo ye kama etufo na afuti de se de sikan no nya da na ebi fa ebi nso mfa na masa abai de masa fro wo mo dodo no na masa chemu kana zo se emre bi atwam se de na mesitie ene se de ni pesi hu me no me susu da se Piase jase Hene me ba bedi enti se kama ye wi tramo nsanwe basa anka samre ka se ebi anka me gina chichi ba bi anka sabe enipa mu kra ka me kwa na me fere enti me metufu se hwe de na metie as ene ya bom sa wonso ebedu ba bi na bi kwa wo de e ba be che me de enti hwe wo hu ye na hwe obra bo na daachi unim de wo wani mu sabe enya konyadie nko ene mpuntu anasa ene adepa bu ana emom e bia na obi wo adwapa bi ade wo kwoto ano obi e wo susupa bi wo ho na so hwe osuba ne ne ya ebe ya de watuma mu akoye ko ba sa pa na wa gentra wi no krono basa ne ade ba ense fata no ntimehwe na me mrante no so akasa na matufu se de brama benya no e wo seme so bo mo na omo so etimi ehunu mo daache na o report TV ene Santimaso TV dance me so me damase mamunu yo yo ana chame we de boko se ya baba sre ade free nana ono so ma ye kwan ti ye sre nana sa de fefa wa ya maye esese ye so ye beta na sinti ye ba beta na ase ene ma ye ba e ya sida ade wa ya ma wo na so ma enu ho asida no mu dam a yo kura ade wa ya maye ye sem snap makon chame asina na se odwan na otu edua ana ye de danasi chame asina Nada uma vez só seria certo fa vai nem munha mal de ser vai a essa sana muito dia eu sou é da sul
na bi kai bi so da so bi asu that's ya mu Sera na nasi on se damasi jar fe fo ya mamu suma kaye na muso ma be shine ni asida no de mamu Jamais manesi na nasi yo sia tanasi na de fe fo no so dia ma ya de bai wa ampo ya dasi So yani ese ya panswa ya de sida na ya de brand kita mpo tuibia ya kutokwa die ka sirada onfa maye na nanu se adfe for dia maye no asoye Nana meso na kwentwe sede abuja pani sie ni wasi adfefa ya ma abusua no aso madie You continue on ura na okasha matiro bekaro babe eja adfefa we ya ma wo aso madie ba musu timi tenna e ka se wa ya dia ma ye efu eni kokoni fa na ya ko na mani tumba ya musa srada ko ma die kwa ka shi ka ko shi sori ya ida Nananu sempa Dasia mu dasia Nanzo damasi ipa ya dio sai musma kai mutina yi ya bere so damasi Luabati Resolve
Anak nasa Hene. Nana Sabura, that you watch me Abema. Yeah. Anak nasa Hene no. One time say you for Hene. Show me ano. Not to them Hene. Not to them Hene so. Yoga.
Asantuma TV. Yes, so much.